Yoo, ahwɛfoɔ ne atiefoɔ a mohwɛ yɛ, ɛyɛ mohwɛ muhu yɛn nɛ awia yi, me Kels ne Jordan a ɛnyɛ bɔne ɛɛ TV a yɛwɔ nɔɔma papapa ɛwɔ so a ba a wohwɛ bi a woyɛ deɛ wobɛhu deɛ ɛyɛ deɛ ɛkɔ ɛne deɛ ɛba nyinaa. Na deɛ na mu wɔ ha ɛyɛ ɛnɛ Ashtown TV. Nyame boa a, ɛkyina deɛ ɛkɔ so no na mpɛ sɛ yɛde dwa no biara so yɛ deɛ ɛkyina deɛ na ɛkɔ so. Kyina deɛ ɛkɔ so si dɛ mepɛ sɛ mɛkasa bebree. Ahwɛfoɔ, mesrɛ wo, Nyame boa, ɔkyena ɛmbɔ 6:30 na obiara ne biribia wie. Saa. Ashtown TV biara pɛ phone wode wone phone koraa pɛ wo nua bi phone serɛ no na wura YouTube na bɔ mmɔden atype Ashtown TV. Na wo type Ashtown TV a, onua, menka ndaadaa o, yɛde series bi ba a ano hye na wonya abotrɛ tena wo paa na wohwɛ series bi a wankasa wobɛma w'adwuma ada hɔ. Ɛnyɛ easy, wobɛma w'adwuma ada hɔ. Paneɛ wɔ paneɛ title no, paneɛ wɔ paneɛ, na wankasa wohwɛ saa paneɛ wɔ paneɛ wie a, deɛn na bɛbɔ w'adwuma? Na ɛba saa bu ayi saa series yi wa koraa wura a wo play wɔ mu no. Chairman. Okura Nyame anim ni. Wo deɛ, mommɛhwɛ me mu motwe mu a mode paneɛ awɔ no, ɛnyɛ easy. Sana ɛyi no mu nso no, akuku damfoɔ so gum. Wom wom ne Kelvin Fumia manfoɔ wom foɔne no bɛhwɛ bi. Asane ne tuatua. Meka wo nan. Na ɛyɛ wobɛhwɛ Jeslord, ɔno yɛ doctor. Mese na Jeslord. Adonko man, ɔno nso so yɛ magic man no. Ɛyi ɛnyɛ ɛnyɛ easy. sɛ ɔno nso atu kwan Nua, so no. bɔ mmɔden na subscribe ma yɛ. Na ɛnyɛ saa series wɔ yɛ nka menim sɛ obi ntu kwan so na wayɛ ne ho sɛ Sɛ ɔtu kwan na watɔ nɔɔma nua, dress ne asɛ ho. wobie ki kyerɛ wɔn, ɔwɔ sɛ ɔmo ankasa bɔ mmɔden wura YouTube. Wate aseɛ? Wode bɔ mmɔden wura YouTube, subscribe yɛ channel no, Ashtown TV. Wo nua, paneɛ wɔ paneɛ. Na sini no big big nso wɔ mu o. Ah, big wom, big wom. Na Big menim wɔ sɛ- fitani. Na menim koraa sɛ wobɛtumi ayɛ feature. Ɛnyɛ easy, wo nua, ɛnyɛ easy, ano ɔhye. Kai. Sɛ wopɛ sɛ wogye nneɛma a yɛka yi di a, wura Ashtown, wode kɔ YouTube, bɔ mmɔden a spend wo time ketewa bi. saa saa Ashtown TV na subscribe. Wo nua, paneɛ wɔ paneɛ, wankasa aha course ɛba no, wo nua, ɛnyɛ easy. Na wohu sɛ ma yi baako yi saa guy yi malamfoɔ bi so wɔ mu. Saa afei ne mahu sɛ asɔfo no nokora Nyame no ebi mu ɛnka no. Ɛnyɛ easy, wo nua. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ sɔfo bɔ ɔde ato ne ho so ɔyɛ sɔfo. Saa na ɛte. Na woba saa paneɛ wɔ paneɛ wei mu a ɛno series wei ɛno Nyame hɛ mommɛnhwɛ bi. Obiara ntena ase, Nyame boa, ɛkyena 7 o'clock ne yɛ Sharp. start. Ne yɛ start. Ashtown TV, wodeɛ da bia na meka no, wofaa phone no a, subscribe anaa mi bɔ YouTube, kɔ YouTube bɔ Ashtown TV. Bɔhyɛ wɔ kɛkɛ. Wobɔ so a, ɛbɛyi aba. Na ɛyi ba yɛbɔ mmɔden asɛ ayi red subscribe no ma yɛ. Subscribe no na adɔma bi bɔ mmia so, ɛbɛ alert wɔn mu ahu sɛ Ashtown TV di nneɛma bi ba a ɔde tum na wobɛhu sɛ yes, abɛtɔ aba abɛtɔ wo so wo de wo phone so anaasɛ wo TV so, especially aburokyerefoɔ no. Menim sɛ wɔn de wɔn hwɛ paa. Ɔmo hwɛ. Aburokyerefoɔ deɛ, kuro Nyame no, wɔn hwɛ paa. Aa nansi ya koraa na ebi mu bɔ Ashtown TV aba so paa, kyerɛ sɛ TV series bi a wɔde baayɛ a ansa na wɔde wei ba yi na ɛno so trend paa. Ɛno kɔ akyiri. Wonam koraa na wɔn fira aburokyire. Na wohwɛ paneɛ wɔ paneɛ na wankasa w'adwene bɛda hɔ. Ɛy, yɛn deɛ gya ɛdu twam. W'adwene bɛda hɔ. Ɛdu twam. Obiara na obɛtumi asisi wo. Paneɛ wɔ paneɛ. Ei. Paneɛ wɔ paneɛ. Akukudamfoɔ na egu mu o, wo nua. Eish. Akukudamfoɔ na Me egu mayɛ mu. m'adwene sɛ Bɔ mmɔden na subscribe ma yɛ, serɛ wo. Mayɛ Nyame adom a, 7 ne yɛ start. Ne yɛ start. Mesrɛ wo, ɛma saa de wei mpare o. Me kora mɛtena ho 5. Saa ho. 5, yes, because me sɛ me werɛ taa fi adeɛ. Mɛkɔ gyina ba mɛba mɛba bi a 6:30 na mɛfi. Nti wonim wo a worɛ fi adeɛ sɛ me no, mesrɛ wo, wodeɛ 5 tena ho bie Ashtown TV na wodeɛ yɛwɔ series bi wɔ so di kan start hwehwɛ no nkakrakra na time no nso Ɛnso. 7 no, 7 no pɛpɛɛpɛ wobɛhu sɛ yɛastart premiere. Wankasa w'ani bɛgye. Ashtown ɛyi paneɛ yɛmfa wɔ mba paneɛ. kura ha, wankasa wobɛpra frɛ sɛ yɛmfa ntoaso mbra. Ah, Wo wode nua, a wonyɛ koraa na akɔ advert no wɔ hɔ, di kan hwɛ advert. Hwɛ. Wode wahwɛ advert no koraa ano kɛkɛ ano no ano hye no. Ɛwɔ na ano wobɛhu sɛ hye. yes, paneɛ Nti wɔ mesrɛ paneɛ. wo, bɔ mmɔden na subscribe ma yɛ, yɛpa Ɛni akyɛw. size saa. Subscribe, subscribe. Ɛno hia yɛ. Ɛsrɛ mu a wotumi subscribe, wobɛnya information no nyinaa A to Z. Nti me nua, Na ɛyi yɛka no sɛ deɛ na yɛbɛka akyerɛ aburokyerefoɔ na ɔmo hwɛ yɛ no sisi a ɔmo hwɛ yɛ sisi a live. Live. Wada sɛ ɔmo so no, obi wɔ hɔ a na onya mma fie mbɛduru saa time no anaasɛ ɔwɔ no ɔbɛba koraa ansa na time no Time adu. no adu. Nti nka ɔɔba no deɛ na kɛɛ sɛ ɔyɛ ɔbɛduru fie sɛ adeɛ na ɛsɛ ɔyɛ wɔn sɛ ɔmo no, obi wɔ a nyɛ ne phone, obi wɔ a yɛ TV no kɛseɛ na esi hɔ sei, nti no ɔbea no wɔ no ɔhwɛ different different stations, but Station a ɛyɛ papa paa a yɛrekamfo ama no yɛ Ashtown TV. Nti yɛsrɛ wo. A wɔn Mo a pini mo apaneɛ amɔnɔne, wɔ paneɛ. mo a mo amɔnɔne, yɛsrɛ mo. Mo ni Ghana ha o, mo a amɔnɔne, yɛsrɛ mo. Mo mmɔ mmɔden a wode sɛ wonnya time koraa, pɛ time ketewa bi. Pɛ time ketewa bi na na subscribe ma yɛ Ashtown TV. Subscribe ma yɛ. Na wɔnhwɛ paneɛ wɔ paneɛ. Hwɛ paneɛ wɔ paneɛ. Ɔkɔ ɔbɔkyi hɔ no koraa ha. Na saa time ketewa no wɔde tena ho a meka biribiara paneɛ wɔ paneɛ. Ɔtena hɔ a wɔnsɔre. Wɔnsɔre. Time ketewa no ɔpɛ no. Ɔno ankasa. Ɔbɛdidi nyinaa. Na wɔn ankasa ɔna ɔbɛtena tena ase a wɔn mu adwene mu ada hɔ. Saa series wei. Onua. Na wɔn sɛ series wei wɔn deɛ masua firi mu etufo. Serious. Etufo. Mɛ ese kwan ma obi ntumi mu mi o. Wobɛbu mi a metumi sɛ akɔ da adwuma na ɛba. Adwuma na ɛba. Ɛnokorɛ paa. Wɔn ankasa wɔhwɛ wɔn sɛ yes wɔ da adwuma na ɛba. Afutuo wɔ mu paa. Onua. Kɔma yɛn nananom, yɛn nuanom, yɛn nua nketewa, mpanimfoɔ, wɔn a sɛ sɛ ministers, mpanimfoɔ mpanimfoɔ nyinaa yɛtwa wɔn yɛ. Wɔn mfɔn movie, wɔn mfɔn sɛ wɔyɛ panyin, wɔn de adwuma bɛdi. Nti wɔn ankasa wɔhwɛ a. Na sɛ wɔn na wɔn so akɔ sukuu akɔ duru ɛhehe koraa na adwuma bɛtumi adi ɛwɔ. Yɛwɔ mpanyinfoɔ mu a wɔdi agorɔ a. Wɔn de adwuma bɛdi. Sini agya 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 agya. Yɛ nkasa bebree. Yɛ nkasa bebree. Sɛ kasa dodoɔ ntɔ pɔnkɔ nti mesrɛ wo Nyame boa a ɛkyena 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 time gya wo time nyinaa ɛtena Ashtown TV ho na paneɛ nwɔ paneɛ series na ɛde ba ɛdu twam. Ɛnna mehyɛ da bɔ campaign hyɛ ma ɔmo pere sɛ o na da bɛn na mo bɛyɛ yi sɛ nua Nyame nyɛ adom ɔkyena relax. Na wonni wonni nuanom ne adɔfo bi a wɔn wɔ wɔ amanɔne kyia wɔn na. Aisha, Minister Aisha Boga, Aisha wohwɛ mi a mesrɛ wo mepɛ sɛ wo subscribe ma yɛ na wankasa wode tɔn wankasa tɔn ma yɛ na mo namfo bebree so a saa de dwuma de wei hyɛ ase a wankasa mɛka sɛ mekan ɔmbɛhwɛ papapapa wɔn namfo bebree ɔmbɛhwɛ hwɛ no hwɛ no wɔ wɔn na ho sɛ Jordan wɔn sɛ king nua menka nada o ɔmbɛhwɛ ama na mɛ ɔdi kan campaign kura ofie na meba ha ɔdi kan campaign atwa wɔn sɛ wɔn bɔ mmɔden a wɔn support yɛ ne ntumi ma ayɛ ne de ngyina nti maka kyerɛ wɔn sɛ megye wo fona na mabɔ onua megye wo fona na mabɔ ama wo subscribe. Sɛdeɛ Jordan yɛ ka no no wate aseɛ ɛɛ obi nso sɛ kaa kum yɛ nkokuo no kokuo nso na adane paneɛ nwɔ paneɛ na ɔte Ashtown TV so no ti deɛ na ɛsɛ ɔyɛ subscribe no na ɛhwɛ paneɛ nwɔ paneɛ ah me so madɔfo me so mekyerɛkyerɛ bi ebi wɔ UK, Denmark, Holland, Germany, Belgium, Saudi, Kurdistan, Ivory Coast, he he baabi bia madɔfo bi a wɔhwɛ station wei biara no mesrɛ mo Ashtown TV a mekamfo ama wo yi paneɛ wɔ paneɛ Nyame boa akyena 7 o'clock na yɛastate ɛyɛ de air premier nya abotere wampɛ bi ahwɛ a de bia de paneɛ bɛwɔ saa saa wɔsɛ ɔhwɛ bi na ɔfolo tumi sɛ ei adwuma na akɔ ɔde ba wankasa wohu left and right na wampɛ bi ahwɛ a wo nua de bia paneɛ bɛwɔ yɛyɛ hwɛ yɛ yɛsi yɛ Doreen wɔ UK ɔhwɛ me ɔhwɛ me so me nua bɛma sɛ ɔbɛ ɔbɛhwɛ bra kwaku kwaku deɛ ɔno deɛ megye ne di mene de bɛtumi awɔ abokyɛ German mekyerɛ no paa ɔno nso de Sofia so wɔ Italy ɔno nso hwɛ ah wo nua nua Sofia sɛ subscribe ma yɛ subscribe ma Sofia saa so na ayi yɛka ne sɛ me nua ba ayi yɛka ne sɛ ɔyɛ nurse wɔ Denmark Denmark nurse nurse fo nyinaa hwɛ bi root ɔno koraa deɛ ɔno yɛ ɔte ne ɔte ayi no office hɔ n'ankasa na tam no so na sɛ ne tam no ɔno so ya ɔbɛsɔre akɔ akɔ ɛ wɔhwɛ wɔno Ashtown TV wɔhwɛ tu ɔnyɛ biribi firi mu wɔhwɛ papa ɛyɛ afutuo ah ana root deɛ meka mi boa afutuo wohwɛ amankora no hwɛ wohwɛ amankora no hwɛ wow Ashtown TV da obi bia so aburokyerɛfoɔ mu nyinaa me badɔfo mu a mo aburokyerɛ nyinaa mo nyinaa mo mehwɛ Ashtown TV wode subscribe wode woduru hɔ a bio TV no mia wei no sɛkye Ashtown TV ne subscribe. Woni problem ɛba yɛ bɔ sɛ paneɛ wɔ paneɛ ɛbɛ alert sɛ ɛ life new ayi aba saa na ɔna bi ahwɛ sɛ me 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 hu mu no ma subscribe Ashtown TV dadaada dadaada ti mo information nyinaa na wɔ hɔ okay ɛna mehwɛ yɛn so aboa me yeah ma wadwene ma da hɔ ti ɛnyɛ gye sɛ wobɛtumi ayisi mi dabi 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 adwuma di enye yɛ ba mi yɛ adwuma di mi o saa bi gyae me ne me sister Ashtown TV.